baso ye Kaiwo Senyame ya Adom Fiada sectorial debate baso ye shapomoden health nti MPP ni NDC omo na eba bekire ne won mo aye pen ene ne ene won peso omo ye nti no health no so no emu ensem no enumayefo a won bodawro wo health hu bia nso eda no efiada wo na make fiada we ye 26 won nyina nso beba question bia won wo no mo de beba san so na wo a wo hwe me no won so ye je wo question ni sesi sebe ya ye de bema wo mo number na wo betumi de wo question na to so ewo health problem bia wo fam ewo constituency wo community no number ni 024 828 7692 024 828 7692 for question bia wo health hono fafasa number ya mede amawe meda say papa pa oba ohima kosia sechiwa jenedwa ANTEC HERBAL Center for Abaha ene enuro ahodo a eboaye no aba ka ho ase oba pa mu akwa aba ya mo afia ye wo Adom bia se Dr. Penny so ho ye ne ho ye pa nyamia se yentie we ya ne di ne family so ANTEC HERBAL Center ba aduro no angasa sa jingo capsules no yentie meda se ANTEC HERBAL Center ye ndupa enura ese aretu yare ase enura enom de boye ho ban enura Food and Drug Authority ene enyuma a omohwe enuro eni nuanimu ansa na waje atum nyina aje atum se ampa eye eboye ho ban eno ena yedi ho adanse de chose de beye odasani bia obenye bia obenom no ebeboa o ye nuro so ho nye den drugstores ene herbal centers no nyina ton bi ayare sabia na omode herbal medicines ese are no omo rely on yedro no omode asiare amanimunyam hye no bia kan wan kan gye yankopon enti sa wo ko bebi ato eduro koto yeduro bi na onomo a ahotoso wo so adanse amafo ede fa ye WhatsApp so edinu no kwasemunie ya na ehye nkran pa me pesa obeka sa woni edi adanse no Spanish garlic mixture ene Spanish garlic capsules say isa combo no eno ana obi efa o sanse garlic mu ahoden ankatwade mu ahoden ewo mu ahoden any other saponins ayentimi ntuni nyina din ewo abonten so ene yaka bom ede aye nroi enti se obinum bia eboa no pa na sembisa ya na nkofo bisa ne se metimi anom garlic capsules no ene garlic mixture ni nyina bomu ana emu aya ne se ane edin no ye garlic capsules ene ye garlic nkwan ede aye capsules ene o garlic mixture hu to na usa nkatwade da ho ene asa de garlic nso ato ho mixture ne kire se ene ma foforo ka ho ene ye de aye enti sa the garlic capsules na ka garlic mixture no ho a e ma garlic ka ho de no kosro bebre eno so ne boa me wa ya resa na wa ho bambo no e contentem so enti ane utimi nom ye nom miensa no mpobom jinko capsules na ka ho utimi nom bom e ma wa ho den a wo hwehwe woni peduamu no e konanim pa besro pa se da so ne nkwa ho den wo ho a adawo ma fa no miensa be kire evidence based se be ya wo di kire ye ko pharmacy ho a store ho a ye be hunu no ato ara obi so akwa twere mu din bi abata ho afi na afi ni so akoye bibi ho wo de be kire yan sa de ye kwa ye wo ehun fonyini next week minim se doctor sweetie it is Spanish garlic mixture the garlic ankatwade ene enema bebre na afraye odofo ene ye nuani ayedi anwampo na ayedi no anwabu ono mo ahwe ni nesija so atenka asa petrol na wonua enema wudo bebre ne frafra na sede ebe ya ni nsunsanso no nkoka wonti no mekamfo ma o sansese koda ne sade bone ewo nipadua ni mu a eya na ehia sa obehohoro ena niema bi wo honso ase kosuo nipadua mu a enye prekopena na obehunu eche enti wani beba wo so no na atene nipadua ni madidi ache ebi wo han ma na yare obehunu na adru stage 3 stage 4 so ehase wo stage 1 o eko stage 2 wan hunu enu nti ena make for Spanish garlic mixture adru na ma ena ne sade bone eyi ensufi ene yare anu bro bia ewo system ni mu sade bone do so oni padua mu ade beba wo hunu ni wakoma kura kwan ye fa so bono ya na wo awutimete obi wo se na koma ebo a wote wo na som ebokum kum enso ni adasa ni wudi wankasa wonim se ebre bi atwam na wakoma bo a wonte ene wakoma bo a wote wo ye adwuma kakra bi a na wabre wo ho a wote nkasa wo bo o chest ho aye heavy emu ye wo ya ho no mo a wo hu se odipadua fa baby nka wo hu sanse yeti kura wonte agesa wo de pempem wa na wonsa wo dane wonsa saa ansa na moja atimi akoho
odofo de mekan wote a eya danse e chewo se entini no baby a wose moja ne fa no moja ne ntimi mfa ade abaako pe ne cause saa eya sade bone friend say bad cholesterol ena esi kwan ama entimi nko na se de bone do so ani pedua mu a enye ntini ne mu nko a wo obi kwa yaresabia doctor akache ne se sade ada na koma ho obi sade ada ne tubes bi ho sade ada na hrawa ho ne brebo ho eno ne hawo asanyame amafia na ebema abusuafo abokuntunkure mu no odofo se wotie mi na enema amebobɔ so ebi da di woni pedua mu a kwaba bi eton wedro wo so to Spanish garlic mixture so betimi anu ato Spanish garlic capsules na ka ho amame na wanom ebeboa na ne sade bɔne no ayi yare ano boro no nyina afiri honom yare do so oni pedua mu ade pressure na eto system ne so ama immune system no kra bre enti ya na wanom edru a abodi nyansa pefo ahwehwe garlic mu be ka chiro se eboa wo immune system no ema na hoɔden ekɔ animu enti pampeso wonom ekɔ animu no na eboa se de be immune system no so abrebia na wo kanya na hoɔden na sensane yare bi ba etimi aboa tu ase Spanish garlic mixture eyadroma ema ene mema ena ne sade boni nti ebema sade moja ntimi ni afri sane nko obema mu ma obema sori ahoɔden ni mu no afi ahoɔden no beba obi anso a odi adanse se na kuma entimi moyi na ebo kimkim oye adwuma kakra bi na wabre ne so oyo ba obeka cho se assign the menses kra se the menses bakra na mayi onum yedro yi a ebe healiu afri baby a oha no sha ase no na aboase de be ya ensusanso bi e de abrawo no afri ho a ebi ni oba okọ afichira entimi mayi a efri sade boni ada wuntini mu ama moja ne entimi ni afri sane afesa wotie me na ebi akokete so omutumi na ade be china wonam nyina ya wo yase de abo abadwabo no odofo koto adrunom sesade bone ne dos na moja ntimi ni afrisania ensusanso na niema bebre senkyere ni bebre na de woni paduam koto adrunom wo a woda sori ana fa ya otitiriti ana tena se cha na se ya odududu koto adrunom na amafo di adanse papa ye doctor de ne number mayen se eye WhatsApp ebi ana wa frɛ no driving ti went mi amfa na bibinti ba obetimi agya wo audio message awo WhatsApp ai no obetie ya obema wo muaye ama yare anaso hawo no na afiri ho na de hia mepa ya dance na ehye ye nkran eme ahode ma abrebia ye yedwuma no koyenim ye number no eye 0266 114111 0266 114111 woni ehia mepa sa adu obema ehia omu ye woni a wonam watimu so omu aye wudru unya ya anka omu beye wo ha wokoto ye dro no ma garlic mu ahoden anka twade mu ahoden no ebeboa ama o system no niam bi ewo mu a enye papa anase ni kwasete ni pedua mu no eye firi ho ama hoto aba ena wonso a akomu ache na gya yare ni susanso bi wo mu nso no ebeyi yare na firi ho akum yare na no bro afe ho ebeto kai say obi a odware ananso ka no ho a na ne ho keka no oto ye dre friend Spanish garlic capsules and Spanish garlic mixture no a na wa frɛ number na wagya ne audio message doctor beche ne said we so a ebeboa no ena obi nso okasa a enka efiri nanum ba no nye no so obi adom abɔ wa mane a na nipa kro wodo koto dre friend Spanish garlic capsules and Spanish garlic mixture enya ni nyina na ya na efiri yanum ebi firi yemu ena pia abonten enti ye wodru a wonom na yie firi honom said ye be ya wo system na ahoden bebem ama ho ato wa utimu say ana wako hospital akacho say siche wo muje no mu adoso receptors na adwuma wo mo ye no mo de separate na akofom a na akoto Spanish garlic capsules and Spanish garlic mixture ono mo a ebeboa wo sanso na Spanish ginkgo capsules no na hoɔden no boa ɛwɔ anti-aging properties ɛwɔ nye ne ɛka wo abodi nyansa penhwehwɛ mu a wayɛ ɛde ato internet so no ubonu se anti-aging properties wom anti-oxidants wom we boa se de be ya wo skin e be ye firm na bia wo numedro bia ma wo twen bia wato Spanish garlic capsules na mixture e ma wo twen na maskin na ansage e na esin aboa wadwen ama watimi akaya de ntem a referent obi fi ahye a referent obi dru ba bi obesi kura trotro de na twam odofo koto adronom ye friend Spanish garlic Spanish ginkgo capsules a refrigerator tatahwe a ebeboa ma wadwen no akaya ade ebeboa nso bia na wo yakacho so wanya prostate enlargement anase ade bia ho no ewo ni paduam edwodwo bibia ho no potokase mese wo anti-inflammatory properties wo eti eboa ama bibia ho no na adwo ebia wo ho no ase bibi besi
aso yam hyehyew adema ye boni bi ana enye bibia eya adwene no eto de bia na adwene na bre na hai wonom ye do na relax adwen eno so timi boa wo e ma wo kakete so abre sesa woda no woda pepepe adwen no ye nadwuma pepepe wo beka yade afi ore mfi ade enti no ema adwen no eye sharp enti amafo frɛ ye dro Spanish ginkgo capsules no shabre odofo pese wadwen ye sharp a ya na wanom bi na ebeboa wo utumi ka ye nuonu mi ensan so bomu a eboase de be ya wa ho odi ewo nipadwa mu no ebegyina ne na so na nya yarefo nko anenom obi a wonyare no oso no mu a eboa wo pa number no 0266114111 0266114111 now when ANTEC HERBAL Center Dr. Penny Edinkoma ko ye na se ne bon si enti yanko Franco Trading Enterprise and yanko Nokia Samsung iPhone Smart TVs and our panel tabletop fridges Franco air condition and a CCTV cameras dia yemungra Franco Trading Enterprise e hone ye bonem rane se phones papa fie ene ho na Franco number me de ma wenu ape enko fa number bia wo de wote e free me ho 0246422338 0246422338 and 0590555939311 0555939311 now on Franco Trading Enterprise edi nkomo be bia wo bia wo frɛ wo mo a niam amaboso wo hia bie no Franco edi be ma ha na be ma kwan na no penso